Abson for Opemsuo TV ni, Opemsuo Radio ni. Aha yegyina Pankrono Adablaka. Aha eka Tafo constituency eho bi. Omo nyina amra hye bedwani baako onimonyamfo Vincent Ekwaw Asafua. Na eba mansini asoafo ne de a ekọ NDC afem se de abato no ekọ ye nti. Ena NDC emabuna omo Tafo Pankrono Adablaka titu. Omo kire se edin a mampanin ebobo se nipa binum emeye MCE ewo meamea no Tafo de no eye omo se eya san omo de edin a omo nim a omo mu awontoso se obetimi aye adwuma no omo nim se eno efrin crime abedru Kumasi regional executives eho nanso de omo ate ene se ensesa bi eya abam eno nti emabuni akasa se omo ma asante mantamu NDC amanyo company fo aso ate omo nam yensentwerefo so ena de nsem wei atu dwane meti he ameka sei ye frame Nasiru Osman Pankrono Adablaka de obi onim bia nim se edin gambo na mede nam ena obi bia onim wa ha bia nso no onim se NDC de ya bre NDC mu frititi besi ne nemom esana no kura ye kanti no tambia amanfo afa ye hotan nipa nso de no kresia dan da nyina no obre eye ye Tafo Pankrono hanom ye MC nsensem ena ama ya begina ha wi ya boko jan na ye pese ye kasa ema erto ye mpanifo from national ye general chairman eye Johnson Asedun Ketia ene na ne dom ene region eye na nakwasi ne dom ansa na yakọ regional minister so say omuntie yasema ye de tudwai awie ye ba ha de ntie ye ba ye ye former chairman ene oye regional zongo caucus chairman Nasiru Osman onu nti ne nam de ntie ye nam nso ne sen ye nya ne ntete omukọ vetting won kran no ye nya ne ntete se ne din ena mpanifo de abetudwa ama na beduru Ashanti region ha say wono ene obi oye Tafo Pankrono MCE nemom ebeto odwa no na anu nansan ya mu no ompese omsesa din no na ebesere mpanifo omuma de ade ne da no ena ho a ye mpese ebeye basabasa nemom ye nya basabasa nso yense omanager pade yense party ajapade nemom pani bia yese wo ye malam ni a waitu ne ho asiwa o prese dibre no yensesa din no fo obi din kwahye wo no yesre ye kasa asemoyi pani no ye malam oni ni malam nenso ye nya ye politics emra ye campaign no na malam krono ni ho yen sori ko door to door campaign yen ko walk yen hu malam bia ho enese e ma dibra enye malam na be kire ba bia o se di dibra no eko ye kan say ye chairman eye zongo caucus chairman Nasiru Osman was started party aduma since 92 no a branch executive owie be a propaganda secretary edema party no ene ye se communication officer o free ho once wa eno be constituency chairman for 2 times owie ye eno so onye nibrefo obeja dibre na to ama omo free ni nchensuma abefa bi eno ojai ko origin okwanso nyame chade akomapa ne tema wo nti no nyame aye na dom ama onya sa dibre no ene 47 constituencies wa Ashanti region nyina wo chini ba bia campaign obi a wa ye adwuma since 92 ebesi ne otumi ja na ne ma ho ekwa party adwuma anaju no kan say dumienu no ba ko no abafie any obi a wa started 2012 why na ye adwuma ye hwe ye for chairman Johnson Asedun Ketia ne dwuma pa o ye edema party no nti na obe pre chairmanship ye nyina ye ko bo an say esese di dibre no ma no because ese di ade ese no anasa di ade fata no ye mfama no ese fata no nti na de ma no nti ye hwe Tafo Pankrono constituency di ese fata no so no ye mfama no chairman Nasiru Osman ene so here branches one ekita branch executives a wo Tafo Pankrono constituency a wo hwe o ma ntemu awo modern boy wo honom no afrew asemasi juma odi no betumi abo party no brabeka me ho na enya juma waye sam ye nya good leaders ye branches ene Tafo Pankrono constituency ye branch ajuma no ekototen nemom nipa foforo bi be fra mu no ene asesa ye constituency ankasa no ye onipa bi a
omo constituency omo ye constituency executives a enne ye meeting kra ye mfrɛ omo ye meeting mfrɛ omo na den stand crofoi yes atena se yes se di sa fa nipa no enko hye obiem abra ye nim se ye beto aba obi a ode opɛ obi a obabi a opɛ na mum nipa no se uni na fa wadan netanfo abra nyina NDC adwuma ne ye o ye de bebo party ni kra ye mpɛ se obɛyɛ nti ye de ye sram panifo mom na ne di ni nko ba bia chairman Nasiru ties wonu no obi a ye nim no se oyɛ adwuma pa wonu na hotema wonu na obadaye edema NDC ma e Tafo Pankrono constituency it is sampanifo no e pese bibia de din a so mo pese Adablaka ana Pankrono ye beda na yachi ama NDC dia omomomode emfa de ade ne da no ento edin a yate no sadi krona mpie omonye ne tentem so modi no ye mpese kokwasa nsem ne nya atwem nsem be den ebebam ena yate ano ye adwuma abo ma John Dramani mama aba no ye nyina de opepa akomapa ene ye adwuma ma no nti se na aba na ese malam bi panimu bi masa ye de ufie ejapade ma no wantumi ahwe so a enye kro ne de hye wonsa o ye mfa kro nhya wonsa die hwe chama na Nasiru ties dwuma de odi free na hyase ebesi nei ene ukosongo a na kan pipi fo wura ho epe vote ba obeye zongo kokos original ha no ene wura zongo so a vote enye vote ketwa wodi dwuma emerwafo na atete ada wonya ne wo mo enkokrofo atete ada wonya ne wo mo die ntina saa nipa wei ye twa se obi mom ene medi yen so ye sram panifo ya meka sentia obi ye baase ye beka na de sefata no anase aden de da no ye mfanto ho nti ye sra wo mo me ka kire regional executives chairman na nakwasi ene ne dom ye sra mo ye wa ha regional minister ye sra mo momma chairman Nasiru ties fa ko dibra yesese ye de ma no ye fa ye mpe dibra bia eka MCE no enu ne anim se din abeto mo na ase no se sa din na abeto de a momma ne totwa ye mpe se mko akofa din foforo bia ne santi regional minister yesraw yenim ne otumi yenim ne obetumi aye ye mpe se sa di we ebese sa odin eya wono abo montaka interior minister yenim wadwuma pa yetumi free Tafo ha ekobo wonyuma utumi de onkrofo free o ebebo wonyuma dienti no kra ne pepe yo ntira nti ma pepe yo no enya adwuma Chairman Abdul Basit okasa wiye no NDC mabunu so dodo na yese omo ntimi nka omo kasaboa enhye omo yem omo so beka de ha wo omo so de nsem wei atudwa opani bodi nyina ma ye medin de Umar Musa chairman de nsem bibra atudwa de na aka mu aso de ka ho ne ye kan so ne se sebi di otwa san no nim se na chie achia ebia kasa na enua kan ye no se ochie ba bia ye sere mpanimfo se wo mo mfa nche yen na enyina asumdue ene ye hwehwe because sebi enkabom eye sene ejija se even prayer kura no ekabom ani bubuo edin but we ba ko asisi obetimi ebum na ye kan nyina ne se ye sere mpanimfo edian abetodwa no wo mo sa edin ne mai na asumdue ne pepeyo emra constituency dada nyina ye te hasumduem ye nyina obie ni wa wo ye nipa different bia ye nyina ye NDC mabunu ye nyina ye baako na saa die we yanhwe ya edin papai mu ene magya NDC ene beba ha sei eba nso a ebe ha party ne bebre nti esrem panimfo wo mo hwe na de esefata no wo mo mfanto ye da se opani me ni nkomo wo so o ha ne sei Fem Mohammed Audu mo no frem megida me nyono ka se me be se yemfa obetre nya obetre asem bia hwe sima fa na ma chama Nasiru tasia domo ze mu hunu o mehu wal ma se vensi yomo because obia waye djuma 296 me nyono e kan no na na tuwa me nyono kan no se one ninde one mutuma djuma na boye ma fa na mano a wa din abodo so no obia teno yasomo no o di man boko o fa yin man MCE man boko that's a domo ze mu hunu o mehu yensam aha ofofro okay bodi nyina ma ye me dinde Baba Shaibu Aziz obia from Baba mu any creators nyana ma ka bi ye de na aso kan ho dia me besra ne se ye besra mpanifo enso no Pankrono ena enso na Adablaka na enso no Tafo se ade papa bi o asabe ye Pankrono Adablaka yesu ehia bi se yesu enya pani bi o efia ha ye won panifo asabe
yɛwɔ mpanimfoɔ a paa ba yɛnyɛ panin bi a sɛ biribi so firi aban mu na ɛba a ɛbɛsi yɛn nan so yɛhyehyɛ be hwɛ mmerɛnkyɛ ɔmo gu hɔ nyinaa yɛni baako koraa ɔyɛ adwuma wɔ aban mu yɛni baako yɛn nyinaa dane totɔbidie obiara kɔpɛ no wabɛdi nyinaa de yɛabrɛ biribiara tafo yɛhyerɛ tafofoɔ mo so moma yɛ kɛkɛ no asu yɛnyɛ dɛn yɛsu yɛndi meda mo asema no nto nso masema no oma abusuafo sɛdeɛ Tafo Pankrono Adablaka NDC Emabunu ɔmo ani brɛ esitie ɛno no ɔmo atweyem sɛ mpanimfoɔ ɛbɛyɛ deɛ sɛ ɛfata ama wɔnom na MCE a ɔmo enim sɛ obetumi ayɛ adwuma no ama Tafo constituency NDC amanyɔkuo na akɔnkan no ɔmo nsa aka ne saa Opemsuo TV ni Opemsuo radio ni Manhyia Palace medin de Kwame Adu Jamfi Kumani medamasi yeah, my baba. Nasiru Baba.